Interbusia for Yama Kwaba about chest joint. Chest joint here. Sepani see the Anaya the train and Shankwan. In set Upia Hoye. Upia Oye subscriber. Upia Okabusian. In Senyamia Dunti. Upia Hoye. Now we a quick one. Now be a request. Say in video we. Na Yefemano. We a special request by one of our subscribers. Nti ya beka kire say so ye nipa for you ni wa fe na wo hwe video si bia wo be like no wa share no wa subscribe to this channel no wa be kan bisuane ho so de be ya also be make a request na ya hwe so na ye di hujuma e di ama ho na bibia ayefefefe nti se na me kan ye no we be request Mickey Annie. I don't know say di na mamboni di aba mamboni ya fachemi because you beating Mickey. It's a video we wodia and also person we Mickey TB na video bi ma wa obitumi dia to comment area mo comment section ho na video no dia ma na wetumi nsu ade na e ka che say share video share ma na for group WhatsApp group awo mo platform Facebook share video no na video no go viral no bi antimi nsu bibi in film the entire a person share video in say obi a bit me sua bibi e free me say adesua nko a enti the crew ho asem my community say we beka o crew ho asem a enyama bibi ho no ma e wo se wu edikan crew ni team e to so mi no ebia ni padoɔ a e wo crew ni ntujuma hore wom school wom ahemfie mpenifoɔ nkuru no mu adwuma ɛkɔso ɛne adeɛ so hu sa ne ma nyinaa se de bɛyɛ a wobɛtumi atwerɛ bibi pa afa okuro no ho na bɛyɛ nika ɛne ɛngyesɛm nti yɛ nto aso yi matra kuro ahorow pii mu ebi yɛ akɛse na ebi yɛ nketewa ebi mu yɛ fɛ ebi mu nso nyɛ fɛ papa kuro no bi atumpɔn ebi nso de hwe nkɔɔso wɔ mu mikro a mifiri mu no din de akro kumase ɛda akro so ɔda kwan so ɛwɔ asene manso akro so mpɔtam a ɛwɔ apue mantam wɔ ɔman Ghana mu akro kumase yɛ kuro a wɔkyekyerɛ akyɛ yie ɛnyɛ kuro a ɛso yie mom nanso iputudwuma pii na ɛkɔso wɔ hɔ nipa a wɔwɔ kuro no mu no fa pii yɛ fantefo na ebinom so yɛ agonafo ɛnyɛ yinom nko a na imom akyemfo agonafo kurɔbɔfo ne nipa ahorow pii tete mu bi nipa dodow bɛyɛ ɔha ɛwɔtwe ne ɛkyepɔ aduanan na ɛwɔ kuro no mu adwuma a ɔmanfo no yɛ no pii no yɛ adwuma ɔmu fa kakra bi na wɔyɛ adetɔnfo yɛwɔ sukuu a ifiri mmɔfra tete bia kosi mpanyin de so yɛwɔ ahemfi kɛseɛ wɔ kuro no mu saa ara nso na yɛwɔ ayaresabea nso a nkurɔfo kɔgye hɔ ayaresa kuro no wɔ bambɔ aso ɛyɛ nso wɔ hɔ a bambɔ hyɛ wɔn nsa wɔaduadua nnua ne nhwiren ahorow pii wɔ kuro no mu titiriw ne lɔre kwan ho na lɔre kwan a ɛda hɔ no nso wɔka sukuu taa nso bɔnten ahorow abien na ɛwɔ hɔ kwabenawa ne amadeɛ nsupa ahorow pii nso na ɛwɔ hɔ nsɔre ahorow pii na ɛwɔ hɔ ebi ne Catholic Methodist Basil ne nea ɛkeka ho sɛ ɛba agopama nso a metumi aka sɛ yɛwɔ nea wɔka no aso tɛfono bi a mɛbunu no didi agorɔ ahorow
Nti na eto aso. Nea nti a mandidi kuro no ho ne sɛ emudu yie nipa ahoro a wɔwɔ tete kuro no mu no di wɔn ho ni nti ɛma kuro mu ɔtew ankasa ɔdɔ kuro yɛ ne ntiaseɛ wɔ kuro no mu nipa mu nnua ahorow pii nso wɔ hɔ a nipa kɔ dwodwo wɔn ho wɔ kuro no mu hɔ nso nti wei ayɛ me kuro ho asɛm nso wobɛtwerɛ kuro ho asɛm de ama yɛn assignment ɛne sɛ fa nsɛmfua bɛyɛ 120 kyerɛw wɔ kuro ho asɛm na wopɛ sɛ wonya template wɔ yi a send a message 05530 38978 na send wei nyinaa ma wo na nso wasua biribi ɛwɔ mu nanso before then make sure you have subscribed to the channel, you have liked the video and you have shared with your friends so that you also have access to this directly. Thank you for watching this video. Thank you and bye bye. God bless you. God bless you from Teacher's Joint. Bye.